Nyom aduasa nan. Meshira Awurade nna nyinaa na yeye wo manumu daa yi. Awurade mu na mekra bɛhoahoa ne ho. Ahobrasefo bɛte na wonani agye. Mo ne menkamfo Awurade kɛseyɛ. Na momma yemmomma ne din so. Mahwehwɛ Awurade na wabua me. Na wagye me afiri die misuro nyinaa mu. Wona a wɔhwɛ no anim tei. Na wonanim angu ase. Ohiani yi tiam na Awurade tie no. Na ɔgye no na ho hia nyinaa mu. Awurade bɔfo bɔ wɔn a wosuro no ho nsraban hyia na ɔgye wɔn. Monka nhwɛ na munhunu sɛ Awurade yɛ. Nhyia ne onipa a odwane kɔtoa no. Awurade akronkronfo munsuro no. Na biribiara remmɔ wɔn a wosuro no. Jatamburuwa bedi hia na kɔma de wɔn. Na wɔn a wɔhwehwɛ Awurade no adepa biara remmɔ wɔn. Mma mommra monya som ma me. Mɛkyerɛ mo Awurade suro. Mo hwan na ɔhwehwɛ nkwa na ɔpɛ onyinkyerɛ sɛ obehunu papa. Kora wo tɛkyerɛma bɔne ho ɛne wano na ada asɛm ho. Yi bɔne ho akwa na yɛ papa. Hwehwɛ asomdwie na ti no. Awurade ani wɔ ateneefo so na naso tie wɔn sufrɛ. Awurade ani sane bɔneyɛfo sɛ ɔbɛhye wɔn ase asase so. Ateneefo sufrɛ na Awurade tie. Na ɔgye wɔn firi wɔn ahohia nyinaa mu. Awurade bɛn wɔn a wɔn akoma abubuo. Na ɔgye wɔn a wɔn honhom apɛkyɛ. Ɔteneeni amane yɛ dɔɔso. Na Awurade gye no ne nyinaa mu. Ɔhwɛ ne nnompe nyinaa. Emu biako mpo mu. Bɔne bekum ɔbɔnefo. Na wɔn a wɔtane ɔteneeni no bɛbrɛ mu. Awurade gye ne nkoa kra. Na wɔn a odwane kɔtoa no nyinaa remmrɛ mu.